ma kwaba edeba kasa mfoni afidi a yefre no Adom TV eso me am ti dwemu amedi dwumadi a eba su yi echa me ediam yeso eye Apostle Dr. Nita Kotegu mame na ase se udu afidi ato ha wo hwe me na no mia me nua bi ni come ben e kan Nita ko mbo to ele bi ne owo mi he wale wa me ndoshi ni come bo ya no kwa mi mana bi ne he wale ko ba je wi mo ne ko ba wi mi ni efe no ya habo wo se won tenkran ene de me kan kran yo me bon pa se ene je be dware wo ne me se abrabo a yebui ye wo afanu a ene edi okun ya dwen proso ene je ni ayerawo gidie ni ehu me de mesere se obepe ne je na wape gidie na wajai ayerawo ni ehu ato baabi saa nneoma me ni nyina nya nsonsonso o abrabo wapomudne so. Happiness and faith will increase your well-being, whilst sadness and fear will decrease your well-being and health. Yakase obi eni ajia. Ede na denam. Happiness or joyfulness has many benefits. Unhu da ho. Sa asem atomi na mesele. Wanwa, ba sa asedi a mesele no aduan ede ma me wasem no. Se obi atwa mano na so krache. Me na atwa mano no onyame mfa nchewo yare sade mame ema nipa no kro ofere se obi a ase ne bo se we akwa we mini bedini nyonyonyo no aba no akuntai na me onyame ejaw ebufu emwayen ye mfa ne gentena onipa ne boafu se den ya ne ho bedwo hwe konkom na meka asem bi Abigail na David ati ponkoso se okukum Abigail kunu ene Abigail fofo nyina na Abigail ote asem we no ofa aduane ena okohia David e wo bepo ne sanem ena okoto David David ya ni abema na ye nyina fa che me na fa so ame ena wo kansam de che David no David akuma eba afom ema David ewi ase no kra no Abigail ne kunu ye no David eware Abigail eneje ema mfasode. You see, when you are happy, you promote a healthy lifestyle. Obi a wo ma wani je bia no. Wa brabo ensusuanso ewi ahoden mo ne payo. Uta ema wani je a u boost wo immune system. Ye ka immune system a asrafo a etu moja mu a sempo ya de bi ko mu a oni onko aso wan maduro. Oni payo bibi e fe no white blood cells. Eye emo anketenkete o moja mu a sempo infection bi ko mu a won edi kan ene infection no ko ansa wanu maduro mpo wona mo yare bebre ko mu a se wo ahoden a enyaw esansa WBC no na yefa no your immune system ena ebo ho ban na yade wancho na saade na ebo ho ban no ene je na Kenya no na onya ahoden eno nti na megiri se Solomon kan se ene je eye duro ede manipa akoma na okra je se onim se woni taaje a o Kenya wo immune system na asrafo no wona atade a wo hye wona akotade eye enije obi obeka wa brabo ahye no obi obema wa obema se owira ho no onya wodofo na emom o ka wa hye a wo hye wabufuo na ma wira ho no so opel se ye enti makwan emanipa no ma isuban enka wo hye panegye na anu asem bi obi ka kire wo ana asem bi e ka kire na anu bi no ena ma wira hui jamu awiraho ekum sunsum enije epeja onipadua oye udie ne abufuo ekum okra na enije epeja okra ekompempenso ye ebiom yewo ensuobu omu a edi akoniaba afosane ya ema honam oyede mu ye dindindin na ekenya wo na oye dia obeyo ye friends ensuo no dopamine na dopamine we edoso a unya hoden ema wadwumu bie ema nyansa wura wadwumu a eka uko school na wani ji subject bi hu awon se utimi hua ma de ko tim na onya kan se we de minimu o mabon wo ho usua nko esan se wo se wonimu a ase wo subject ni usua nko na ka se subject we de me pe ema enije bi adware wa brabo nti abrabo a yeboi enije eyi oyaw efiri yeso
na anigye so ma yenyini che. Happiness supports longevity. Anigye emma unyini che. Na obi a wani gibia no woni a eni oboko shata frɛ no wo sane anigye gu onso na woni nkita hodie efe keke. Ya na me de me mpe obi a omunamuna nanim. Ya na me mpe obi a da bia na wera ho eya na etetem ye friend negative energy. Anigye eye se electrical wire kese a ekenya kanea o wabrabom. What I say enti ya na me kase Yesu bo ba anyina no anigye ntia. Adom ode dom ye no anigye ntia. Empo humobro ode dware ye no anigye ntia se ye ne ba gye abrabom. Empo yedi a ode dware ye no nyina no anigye ntia. Bible nam se men kan say blessed are those. You can't blessed Hebrew mo anigye ne woni a obra ho ase. Won ho awa ho sikasemu. Won pagya battery emro obi so. Empo anigye enyina bia ene ahobrase. Anigye enyina bia ene adwumadene. Anigye ne se wado sukwa ka omu na ho nea eye de omu a pese ode na die eye osuban ne one ye na otimi ye bia wane bagye. Anigye nyina damfo ne ani ha. Anigye nyina damfo ne se abobo die. Anigye nyina damfo ne se anutwa. Anigye nyina damfo ene se empo se waye ha ha ha. Anigye adamfo